Na amanebɔ a nsa ka kyerɛ sɛ Roman fada bi akorɔmfo wiɛmfoɔ akɔto ahyɛ ne so atoto tuo abɔ ne kaa mu na tebea wɔ mu deɛ Mike na ɛbɛtumi akyerɛ. Na afei yɛbisa Mike sɛ yɛsɛ sukuu dan bi wɔ baabi a ɛnyɛnyɛnyɛnyɛnyɛ ɛno nsɛm te sɛn? Mike ma hɛn. Yɛne a wagya. Na sɔfo yi ɛba ne sɛn? Ɛyɛ asɛm o. Nansa ntam ɛyɛ akorɔmfoɔ anaasɛ akwamukafoɔ a wɔn de etuo kɔ akorɔnobɔ a yɛfrɛ wɔn armed robbers no. Wɔmma ɔmanfoɔ ho ntɔ wɔn koraa wɔ Apue mantam ha, titiriw ɛyɛ Akyem Kɛde ne ne mpɔtam hɔnom asuom kwan no so. Menkae atiefoɔ yaw. Bosome yi hyɛaseɛ yi mu ara na Akyem Prankɛse mpɔtam wɔ Kwae Bibirem mansini mu hɔ ara, polisifoɔ mmienu nso kɔkasa wɔn so na ɛkɔwie akyire no, baako ada ne benkum so yayaaya. Ɛnkɔɔ ɛhe biara ɛ, ɛne sɛ ɛberɛ anadwo fã yi ara nso, kwabukafoɔ a wɔn dodoɔ wɔtwe wɔkɔto ahyɛ ɔmanfoɔ so wɔ hɔnom a, ɛkɔ wiase deɛ agyegye wɔn nsa mu nneɛma nyinaa atoto atuo de agu wɔn so. Deɛ nyɛ adeɛ a ɔkra biara hwereɛ, na mmom dodoɔ no ara pira a yɛde wɔn aba atom ɛna afei nso ɛyɛ aboa di ayaresabea a ɛregya yɛahwɛ wɔ hɔ. Wɔsi a wɔde wɔ adenkɛ kyerɛ sɛ hɔ ara na aberanteɛ bi a wanya mfirihyia 37, yɛfrɛ no Abubakari bɔɔ me hɔ sɛ Ɔnam kwan no so fi bɛyɛ Akyem Kɛde reba Asu na Mfantse so a ɛyɛ Honda Civic yi register yɛ. Ɔbɛka sɛ yɛde egya ayɛ mpampim ablɔke kwan no ntsi ɔkɔɔ fam mbirika a ogyina ɔtɔɔ ne bo. Afei mberantsɛ bɛyɛ esuon na wɔkurakura ɛyɛ etuo a wɔahyehyɛ kakamoto bi obroni frɛ no nose mask yi bi na wɔde begyina wɔn so. Ɛnneɛ momfa mo deɛ ɛwɔ mo nsa mu nyinaa mmra, mode ma wɔn, ɛnneɛ wɔn tae a kaa a ɛkura wɔn, wɔn tae ne atoto atu abobɔ mu ne kaa no ho basabasabasa asɛe ɛho nyinaa. Papa yi de daa apolisifoɔ ɛna DSP Stephen Abanga a ɔyɛ in charge ɛne ne mmeranteɛ bɛyɛ nnan ɛfaa police car ɛna wɔn kɔɔ beaeɛ a wɔn kɔeɛ no, wɔn kɔtoo sɛ ɛyɛ etu aboba BB cartridges yi bi mmiɛnsa wɔn de adi dwuma ɛna ɛmu mmiɛnsa nso wɔn mfa nyɛɛ hwee a ɛyɛ etu aboba no ɛwɔ mu. Ntɛmpa na wɔfaeɛ na wɔde baa police station. Wɔn wɔ hɔ ara bɛhwɛ a, ɛyɛ Rev. Father Emmanuel Angbor. Ɔno nso, na ɔkyerɛ sɛ ɔkura Nissan pickup a ne registration number yɛ DN 8091 dash 14. Ɔno nso, saa anwummere no ara, ɔno nso, ɛyɛ adeɛ a ɔfiri Abam rekɔ Asuom wɔ Kadie mpɔtam hɔ ara. Ɛkwan mfimfini na ɔhuu sɛ nnipa nsia san kura etuo, pump action ankasa, de abɛgyina no so wɔ kwan so. Ɛnneɛ ne nsam nneɛma nyinaa, wɔgyeɛ. Bible deɛ, Wɔn se o daabi ɛnde wɔn mpɛ rosary o sɛ dɛn no ɛno nso wɔn se wɔn mpɛ ɛna ose nea okay nea mopɛ biara momfa nkɔ ne ne phones ɛna wɔn de kɔeɛ. Ntɛmpa ara ne car a ekura no ɛyɛ pick up yi wɔn se wɔn bɛgyaa no saa. Wɔn toto etuo bobɔɔ mu paapae ne tyres a ɛwɔ anim ne akyire nyinaa ɛkɔ wie akyire etu ɛɛ ɛyɛ car no ahwehwɛ nyinaa wɔn paapae no. Afei ntɛmpa ara na kyerɛ sɛ wɔn tɔɔ nwura mu. Polisifoɔ kɔduu hɔ no obiara nni hɔ a wɔn huu n'akyiri kwan. Nanso polisifo a wɔne wɔn apue mantam akasamafo a ɛyɛ Sergeant Francis Wado kyerɛ sɛ na asɛntɛm kwan a akwamukafo a wɔde atuo kɔ akorɔnobɔ de ɔmanfo a wɔnom akyem mpɔtam fa so no ye ɛyɛ adwensɛm, titiriw kɛde ne mpɔtam. Nanso polisifo nda so. Animanim ha yi ara no, ɛyɛ ade a wɔbɛpia wɔn ho na wɔatumi atu wɔn so sa. Enti na me nua, ɛyɛ Roman fada a yɛfrɛ no Reverend Father Emmanuel Angor no, etu aboba no bi kekakeka ne ho ma wakɔ ayaresabea ma yɛahwɛ no ma saa bere a me ne wo kasa yi, Yɛagya no kwan sɛ ɔnkɔ fie, na polisfoɔ hia nhwɛmu biara a, wɔbɛto nsa afrɛ no. Na afoforɔ no nso a ɛbɛyɛ nnipa nsia a na wɔwɔ ɛyɛ Honda Civic no mu no, wɔgye wɔn ho nneɛma no, wɔn deɛ, Nyame adom, biribiara anyɛ wɔn, na mmom wɔn ho yɛ. Enti polisfoɔ ahyɛ nhwɛmu ase, deɛ ɛbɛtumi aba biara no, yɛremfa nkame yɛn ahwɛfoɔ ne atiefoɔ. Na wei deɛ ayerɛhosɛm, na yɛmmisa sɛ, yɛse sukuu dan bi wɔ baabi a nyɛnyɛnyɛnyɛnyɛ, ɛno nso ɛho nsɛm te sɛn? Wiɛ, ɛno wɔ Asikasu RC Basic School, ɛno no wɔ Upper um West Akyem, Adɛɛso ne wɔn ahenkuro, saa mpɔtam hɔ. Adehyeɛ ne ɔmanfo titiriw adesuafo a wɔn wɔ sukuu hɔ sɛ ebuei, ɛde asɛm, ɛnnɛ Modern Ghana, ɛnnɛ sɛ Ghana bere mu, ɛyɛ dɛn na sukuu adan a wɔte mu ɛnyɛ bɛyɛ mfie bɛyɛ mmiɛnsa nie na mframa tuu wɔn sukuu dan so maa assembly no yɛɛ sɛ wɔbɛdwiri sukuu dan no agu fam, ɛkyɛ wɔn asi ama wɔn. Ɛyɛ sukuu SMC foɔ sɛ ɔmo te hɔ ara yɛnyɛ sukuu dan no ɛmma ɔmo ɛna ɔmo yi ɔmo nsa ɛkeka ɔmo nsa ase ɛkɔ pɛ nkyɛnsen ɛna ɔmo de bɛbɔ sukuu dan no bi ɛde ma ɔmo sɛ ɔmo ntam nsua adeɛ. Mfuturo ɛwɔ mu adesuafoɔ no sɛ ɔmo resua adeɛ na sɛ nsuo bɔ mu kurururu agye sɛ ɔmo pɔn sukuu anaasɛ mframa ɛfa mu a mfuturo a ɛbɛtu agu ɔmo so no agye ɔmo gya adesua. Ɛha nhomasua ɛwɔ saa mpɔtam hɔ paa. adekyerɛ nkɔ so. Anam so ma abaatan dodoɔ no ara wɔayi wɔn mma afi hɔ. Ɛyɛ MCFC chairman a yɛfrɛ no Owura Philip Kwabena Obeng de to UTV anim sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛha wɔn a ɛsɛ sɛ aban anim anim he ara no aban bɛhwɛ wɔn na wɔboa wɔn na wɔnya sukuu dan foforɔ de ma wɔn. Ɛnam sɛ suhyɛ suhyɛ yɛn yɛnhyɛ suhyɛfa nti yɛkɔ ɛyɛ Mansin Assembly a mekyerɛ Upper West Akyem Adesonom Ahenkurom ne Mansin Krakye Owura Eugene Sackey kɔtwetwe nkɔmmɔ mu na ɔkyerɛɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ. Ɔgye tom sɛ sukuu dan no nyɛ na wɔyɛɛ nhyehyɛe afe a etwaam sɛ wɔbɛsi sukuu dan de ama wɔn, na nhyehyɛe mu no ara kowie pɛyɛ. Na afe a ɛwɔ mu yi deɛ, hwie be yɛrekɔ yɛn anim no, saa sukuu no ka sukuu a wɔapake ato hɔ sɛ kwan biara so wɔnya sika a, wɔbɛsi sukuu dan ama wɔn. Nti ɔmanfoɔ anya akomatɔyam na wɔbɛsi sukuu dan no de ama wɔn, na nea ɛwɔ mu no no. Michael yɛbɛda ase, yɛn ananmusini a ɔwɔ Apuei Mantam, Michael Akrofi, na yɛte ne nka no, na yɛbɛgya ne nsɛm so na yɛde yɛn kahyɛbɔ no akɔmɔ no ne nsɛm mu.